Amishra no na Jessica pa. Amen. Be grow this year. Amishra papa. Amen. What menka Apostle General Abraham Obugyei and atimenka and enumere. Yeah. Na radiadum near Bishia UCJ radio online preaching near the Brawi. Say a day and wedi no one when else depend no more share say Jumadi na also wiping about Hoso. Say Didika Mabumidin Mene Osankafo Amade Asampaneba Apostle General Abraham Obugyei. Yenu Emmanuel Agbanyazi Bible reader autosomy yenu universal autosomy ensa ono na ono so ebekin kan na David Obugyei small boy danger so ono so ediwa ode akenkan no so ebrewo na Michael Obugyei ono so na camera no ode atoye so na Jessica panso chinchim kasafidi na efuruma enti odofo na Jessica pa we media head ono na control say dwumade nyina wa ha enti no Otemenka yebema David Obugyei abompae na yedo oso no ahyase na aba ti David Obugyei small boy danger fa yakwa brade anim first on fashion me das pan se wa mama akunyi se yemfa osum na enhye Nyankopon ensa etiefo me pamcho se mutemi a pamcho a munsi mutrase na yemfa osum yi enhye ase Japan Nyankopon no kwafo ye kase aseda enka odin papa yesu ende de ayebo wenimi ye de osum ende de asema ye ba be kan ehye wonsa nti Jesus Christ of Nazareth esesa ho odin ene nyansa ne nimde bia ehia aye betimi de aka asema ma na akọ echichi edu echichi no Japan Nyankopon fa dom ye na yintimi enka asema ne ndu echichi ne edu echichi na ewura kumem na epapa mu ekosi echira na papa Yesu Kristo ye don da ase ama ejapa kwemu adai Jesus Christ kwemu adai asemi be okenkan for shonsa Apostle Abraham Obugyei shonsa papa Yesu yasa obesena no nananam se de be ya opemu preach a adwensa kira ebe ye adwuma eni ade esere wo eja oba ene sunsun krunkun di mu nti amen Amen. fine yo adofonum awrade adumara kwa ena sempa na ye de bre wono ade a ha enipa wasase so ne mamini no mi moni dinda kosisi mewu ni tia watwa ma ne topic ne ya ayaka so before bi ho abufu a wanya obi ho mnasepo na sa de obi betima ye wade a wosu yo kristoni wanwa wuro be fikra so yo kristoni ubedi nipa nachi wosum ho afide wo nyame anim enti preaching na ba no topic ne kira say eza say ya dodo ye ho ayaka enya adepa so ahụ eti ehwe Bible numa awurade point bi obo Christopher no budeti onimse nipa ebe nipa dwinti obo point bi Ephesians chapter 4 verse 26 o kasembo a Ephesians 4:26 Ephesians chapter 4 verses number 26 wasimbubu mfu wase obudi amemfu tie once abufu hopa abufu obi nim don na abufu ba bitimi wade na abuafu ene de Nyankopon se ma abu mfu na monye bone na abufu ale no anko ye bone mumma owia enkoto mabufu so hwe na owia nso ankoto abufu so ti aye o awia no an ba bi epie free east na nante abasenko atoye yes west na atoye na eduru opa na bonsa ade start sa enti awia fra no pa pie ewo east na basenko west watoye a that's how bufu anopa na bufu ndaso wa na bia no kotopa uye wudini that's what meaning ni pa no unya na bekunu unya na bepra no unya na bobonu dua ten yepa enti ayaka ya de nyame ompe krakrakra enti oni pa no obi yaka esi oni Nyankopon tem kwan ompa abonko uye die ma wasomje enya dwuma chase obi bia ba bia onkoso nyina wasizi no efsa basa obompa ya nko tio enti okase bia chan 1 John chapter 4 verse 7 1 John chapter 4 verses number 7 Onyado ema ye Nyankopon emba enti onyado enam ye Nyankopon ba tio enti uno unuade a we dan ko ye Nyankopon ba onyado nam ye Nyankopon ba adofo wase adofo momma ye ndodo ye hu na odo firi Nyankopon odo efiri Nyankopon na obiara a odo no obi a wodo no Onyankopon na wawo no na Onyankopon na wo udo pipe Onyankopon na wo na se born again Christian na yadwuma na Onyankopon enimu no na Onyankopon so nimu de ono no wa wo no nua no onhunu Onyankopon na wo hunu Nyankopon na Onyankopon ne do
onyankopɔn ne ɔdɔ yemu na nyankopɔn ɛdɔ no eyi ne ho adi wenu na nyankopɔn dɔ no yi ne ho adi ɛwɔ yɛn ho sɛ onyankopɔn ɛsoma ne ba a ɔwɔ no koro sɛ onyankopɔn soma ne ba a ɔwɔ no korɔ ɛba wiase ebe wiase sɛ yɛmfa no so enya nkwa sɛ yɛmfa no so nya nkwa yemu na ɔdɔ no wɔ ne mu na ɔdɔ no wɔ ɛnyɛ sɛ yɛdɔ onyankopɔn ɛnyɛ sɛ yɛn yɛdɔ nyankopɔn na mmom ɔno na ɔdɔ yɛn ɔno di kan dɔ yɛn na ɔsoma ne ba ɛna ɔsoma ne ba sɛ ɔmbɛyɛ yɛn bɔne ho so ɛmpata ɔmɛyɛ yɛ bɔ ne ho mpata nyankopɔn fem baako yɛ ne onyadɔ ɛnenam esi 14 na no agyae mpatwa wɔ se adɔfo ɔsɛ adɔfo sɛ onyankopɔn dɔ yɛn sɛ a so onyankopɔn dɔ yɛn saa deɛ a ɛneɛ na ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛdodɔ yɛn ho tio wode hwɛ yesu kristo bra bɛbrɛ asɛnduae ho ɛyɛ me no mmienu ntio ɛnsɔ hyɛ ne ti dadoa bɔ ne nsam nanom ntia so ayɛ ɔpɛ nsu anom dadoa bɔ ne nan ɛmɔgya sɔne no papa ɔyɛ sɛ ne kyɛ na wɔ no ɔdaa ne ti na kyɛ na wɔ no na ɔka mɔsran waa last minute asɛm ɔka ne sɛ I am finished awawia ma me no tie enti ɔse sɛ onyankopɔn dɔ yɛn sɛ a onyankopɔn dɔ yɛn saa deɛ a ɛneɛ yɛn nso yɛndodɔ yɛn ho ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛdodɔ yɛn ho obi nhunu onyankopɔn pɛn obia no ɔhunu nyame pɛn sɛ yɛdodɔ yɛn ho a na onyankopɔn tie mu na sɛ onyame tie mu na ne dɔ no awie pɛ ɛwɔ yɛn mu na yɛhunu sɛ yɛte ne mu wɔn mu na bɛm yɛn ho sɛ yɛte ne mu na ɔno nso tie mu na wama yɛn ne honhom no bi na yɛhunu na yɛdi adanseɛ sɛ na yɛhunu ne yɛdi ho adanseɛ sɛ agya no asoma ɔba no soma ɔba no sɛ wiase agye nkwa yes wagya sɛ nti ɔno na ɔbɛkye yɛ nkwa ɔde ne mogya bɛbɔ afɔreɛ enti wontumi mpa nua bɔ ne nkyɛ no ɛnoa mi ne wo nua asase baako a moko ho ntɔkwa asase akoduru court asase kora baabi a wosi obi di abɔ wɔ asase mu yi ɛnduru bɛyɛ 12 feet mpo 12 feet 11 feet mpo 10 feet mpo wosi wadwɔ mpo abɔ asase mu wɔwo kɔbɔ ne dua ukwato na duro ebi kura me ka wayɛ bi da o yes ɔdɔfo na Awurade sɛ me nka nkyɛw sɛ woni ɔdɔ dia na woni Awurade yes woni ho dɔ dia ɛne no afa Nyankopɔn kwa etitie ne yɛ papa na ade Nyankopɔn kyiri kura sɛ ɔne obi ɛbɛyɛ kasakasa na na yɛ aka wɔnya ne ho menasepɔ wamini no sɛ ɔkwan bia obi tumi ka sɛ me mo odin da ko sɛ mewu na wo ka sɛ bo Jesu afa ho adi boa eti me kyerɛ wade kakra bɔ 1 John 2:7 1 John 2:7. Mepacho 1 John 2 verses number 7. Was one na one no one yanum etisum. Obi a one no ni nuan oti de bam. Esum. You are in darkness. Obi a one no ni nuan oti sum. Adofo. Me ni adofo utie me. Enye ahyede foforo ana mere twere mabramo. Enye ahyede foforo na me twere mabramo yo. Nembom. Ahyede da munya firi mfitiase. We ahyede dada unya firi mfitiase. Ahyede da no ne asɛm a mote ye no. Ahyede dada na ye ka no. ɛno na asɛm a yɛ a wote ne dadaada no bio mere twere ahyɛde foforɔ ma brɛ mo ɛno so ɔtwe ahyɛde foforɔ nso abrɛ wo ayɛ nokora ɛwɔ ɔno ara ne mu ayɛ nokora wɔ no ani mu sɛ esum ɛretwam sɛ esum twam na nokora han no ɛnyɛ rehyerɛn nokora han no ɛnyɛ hyerɛn deɛ ɔka sɛ ɔwɔ han mu obi a ɔka sɛ ɔwɔ han mu na ɔtan ne nua no na ɔtan wo nua no wɔda so ɛwɔ sum ara wɔda so wɔ sum no mu ɛde besi sɛsɛɛ ɛde besi saa brɛ deɛ ɔdɔ ne nua no wa wodɔ nua no wɔte han no mu na wote han no mu na sintidua ɛne ne mu na sintidua bɛyɛ ne mu na deɛ ɔtan ne nua no wa wotan wo nua no wɔte sum mu wote sum mu na ɔnam sum mu na ɔnam sum mu na onim deɛ ɔrekorɔ na onim baabi a wokɔ ɛfisɛ sum no frɛ n'ani ɛfisɛ sum no ayɛ dɛ ɛfira w'ani na wɔka w'ani afira no ɛhɛ benkwanda wɔ a bɛda wawuram wɔn na yɛ sɛ wɔn sɛ ayɛ aka na ɔne obi ayɛ aka no ɛbɛnasepɔ ne wɔnyɛ obi ho no ama w'ani afira sunsun mu a edwuma ma hunu ha benkwanda wawuram yes what does it etu asɛ me nka nkyerɛ me kyerɛ wade of 1 John 4:20 1 John chapter 4 verses number 20 wɔse sɛ obi ka sɛ so obi ka sɛ medɔ onyankopɔn na ɔtane ne nua ɔyɛ ɔtorofoɔ na deɛ ɔtane ne nua a ohunu no ɛbɛyɛ dɛn na obɛtumi adɔ onyankopɔn obɛyɛ dɛn na ɔbɛdɔ onyankopɔn a ohunu no tio kan ho yɛ ma me mepaakyɛ ɔse na deɛ ɔnnɔ ne nua obi a wonɔ nua a ohunu no ɛbɛyɛ dɛn na obɛtumi adɔ onyankopɔn a ohunu no onyankopɔn na homfoɔ ani hunu no wɔn sɛ onyankopɔn sɛ ɔbɔ nipa sɛ ne subansa ne safo ne sa so nti wone nua yɛ aka wone nyame ayɛ aka wagya sɛ enti onyame na wohunu na wodɔ no na wo nua na wohunu na wotaa no na bɛyɛ dɛn no bɛwie pɛyɛ ama nyame wɔsɛ na ahyɛdeɛ yi na yɛnya no na ahyɛdeɛ yi na yɛnya ahyɛdeɛ wɔ ne yɛnya ɛne ne nkyɛn sɛ yɛnya no wɔ ne nkyɛn sɛ deɛ ɔdɔ onyankopɔn no wo a wodɔ onyankopɔn no ɔno ne nua nso wodɔ wo nua nso yes wodɔ onyankopɔn deɛ a wo nua no nso yɛ dɛ dɔ no
na da na no nya unua yaka na oda so kwa so na Sunday mo kopede ukopede e wa Sunday enti wo kya de Romans 13:8 Romans 13 verse 8 was no credo munni obiara kaje odo a mode ndo mo ho a Christopher tio wasi ya ni obi aka o e ka bie no ado obi o na ka wo dia ne se wo bedo onua tie wasi ya ni obi aka se odo a ya bedo dodo ya ho e ka ya dia ne se enti se wo ni obi ya aka pa wo di nyame ka yes what you say enti ya ni obi aka se odo a de bedo ya ho na die odo ne yonko no awie emra no so di na wa odo yonko awie emra no so di na die oka se ensai awade eniewu emokro no emwani mrade no na se ebrasem bi eka ho a wakabo ma hye asem mu se na bo ma hye asem se do wo yonko sa ho se dan me kire wo se odo no ka ho asem no emradu no eye makmakudu enan 1 2 3 4 no di kan ye nipa ni Nyankopon ntem asem yes ena 6 besi 10 no nipa ni nipa ntem asem emsane na ye di betimi atrasase so wan se ka homeda na no kronkron maka se wa ni anu ya nche wa ha emonya medi nkwa abondi nkwa ya nche wa ha waja se etise ensam na okan no osoro no ene nyame ne ba bi se nipa se kwa na ka cho se bomdi kwa wa na ka se eni homeda wa enu de nyame ne ba bi sa na mo nsana wa se oni awu sa ware amokro no nyawe no enu no waka nyina bom sa yes I near media. Do young so we am sudi. Yeah. O do young so one. We am because I don't think the police station court in prison or no. Yeah. As you better as some gym. And to some run about what I say until no sense who was or don't know. Nemrano. What we sudi. Yes. What I say and not just some ransom do chum. That be. What I say and be some choice who don't know some. When you're home as support. What mean you be a see? And I was sorry. I got to Christian songs. Now who told you when you me fear now was na no be wasam and then patch and be wasum pa it no be wasam the okasem will look 12:58 okasem no be wasamati Luke chapter 12 verse 58 was na say woni unkro before rekọ otumfu anima sasa woni unkro before woni obi abonkro woni obi atwemanson e ko otumfu nanim dia tietie woni obi woni ne wonkro bo e ko otumfu nanim dia woni ne wa okwan mu no ebra woni ne nan kwa mu amokwa sonda mu no bo modern aje ho afri ni nsem bo modern so baje ho afri ni pa nsem na wantwe wo ankɔhye otemufo nsa na wantwe wo ankɔhye otemufo nsa na otemufo no amfa wo ama ofiasehwefo na otemufo no so judge wa wamfo ama ofiasehwefo a ye orderfo no na ofiasehwefo no amfa wo ankoto efiase na ofiasehwefo nso mu a wamfo ankoto efiase me se wo se me ka kire wo se wo free ho just a wuti atapo a ebeke kire no mpansa yeah na sa asam no wanhwe no wansiesie no ani asam no amma yanka na mfa odo amramu amfa nsem bi nsem ye di yedie babramu a me ka kire wo se oni heaven to kwanta amapa na one judgment day no ho ba kire wo yes wo ebe no se robu no etu me pasa me bisa sa sabre wakoma kodure unu obi wasam akaka wutrim na gingi wutrim what to Luke 23:7 Luke kasembu abra ya chi yes Kristo ko ja ohin Plato anim no omni yes Kristo ko Plato anim omni ko Kefa anim no ko Herod anim om toso no a de ko du ohin ba ko anim no sabra na o Plato ni Herod no mo ayaka na asem bi ebesi wa Luke 23:7 what yes ekoma Herod afa omni yes Kristo nante ahemfo no so sa no omni koma Herod wasinu ohun se ofri Herod ase no eti omni koma Herod no mu se yes ofri Herod ase no o ma ode no ekoma Herod me pa cho omni ne ko ohin ba anim wasinu ohun se omni ne ko ohin anim hwa hoye me ba cho se what yes koma Herod omni yes Kristo koma Herod koi no ohun se ofri Herod ase no o mu se yes ofri Herod ase no o ma ode no ekoma Herod omni ne koma Herod no na edanim no na onwara nso e wa Jerusalem na Herod no Jerusalem Herod ehunu Yesu no tibra Herod hu Yesu no nani agye se nani je pa ebise opese ohunu ache ebise no opese ohunu Yesu no ache waya no onya Yesu no hu no enti na ache pa no hu no na wate ne ho nsam ntira na no wate Yesu hu nsam ntira na nani edase se obeye nsanchani bi ne wahu no na nani da se Yesu be nsanchani bi na Herod ahu na obisabisa no ensam bebre ana Herod bisabisa Yesu nsam bebre nanso wa mu ano aso Yesu amua enso na asofo empanyimfo na asofo mpanimfo eni atwerefo ni gina ho eni atwerefo nyina gina ho no toto na no ara omutoto Yesu anu ara na Herod ene ne dom ebon adapa egro ne ho ana Herod ne dom
mpo Yesu adapa agro ne ho na ohye no atade na hana bi ana omhye Yesu atade na hana bi ede ne koma Pilato bio koma Pilato biem na eda nora sada na omde ni free Herod o ko Pilato ho no ana Herod ni Pilato fa adamfo eda no ansa na Herod ni Pilato fa adamfo akane ne de na anka wo ya aka no mo ya aka na say Yesu bewu no ni wuo no kra setra ahemfo mienu yes eni papa ya bewu asendua so pa de a ade be nei obewu ma Christopher Christopher say so nda ne ya ho asem awrade hu ya mobo omo ya ntiase omo ya ni omo ya so onkuku nja no amon fa ye mu Yesu di mu na wo koda kacha so abompa ye wo obi wasam afa ne wadwen kwa rounds obi anu wasam bia hu sam be sesem ndam yes esanya se ba block hu ni Nyankopon fimfi ho eti no che mu acha Matthew 5:23 tie ni ye pa say Matthew chapter 5 verse 23 enti se wo de waye ye de ba aforibuchi aho enti no so kuta collection na de kwa aforibuchi aho collection box no ho na ho wo kai se unua wo asem tia wa na koduro na kai se unua bi wo asem tia wa ja waye ye de na aforibuchi ananim ho collection man to jato collection box no e fom ho kra jato asonda mu collection box na nim ho fom ho na kona woni unua no enkobom kane ansa na kofie na unua no nkobom kane ansa na waba fa aye ye de no ansa na waba ma waye ye de no na waba to collection no yes eti me bisa se sabre onu obi wasam na akwa sori a wotu nyamenyom ana wo sawa sonda marafo ani jaso na kwotena fie na enso ba bi ama eti nyame mpesa odi obi hom na spo be shom umu ana so benyo obi hom na spo ana no obi be yaka obi mini obi ana so no obi wasam what as into pesa ayaka no uyi free ho yes what as ansa na abato collection kra wato eti Mark 11:24 Mark 11 verse 24 yenti me se mo se ento aka kire me no se ade biela mo besra mo mpa ebo mo no ade bia besra mo mpa ebo mo no munyini se mo benya nya gide se obenya na ebeye ho amamo na ugiri se obenya nso ebeye ho amawo na se mo gina ho rebo mpa ye na se ugina ho mpo na abo mpa ye na mo obibi etia obi a na obibi tie obi a mo mfamfiri no fafiri no na mo ajo wo soronso ade mo mfom so afiri mo na mo ajo wo soronso de mfom so afiri na se mo amfa amfiri a mo amfa unua mfom so amfiri na mo ajo wo soron ere mfom so amfiri mo mo ajo wo soronso mfom so amfiri yes what I say entidia ya ma Christopher mpa bokwa esi bebrebe no enu ani yeah wanyo bi hum na spo odi obi hum konkonsa oni obi ho ayaka ko trase sopa ni nua wo akwa na chiasam no sa kwa kuto obo mpa ye me pasam bisa sa wa sakra na wo sakra awurade ma asemi emfa odomu na ma hutimi nyina ye sa de ba ya nkonya asem onyankopon ni eti Luke 17:3 o ka asemi wa ni yantwa sa asemi mu ye pa na me bi ko Luke chapter 17 verse 3 bonifefre wase mo hwam ho ye wase o Kristo ni bi ahwo ho ye na se wonua fom a entu nua fom wa kanenim wow ye di kananim na se osachira na adwen a wonua na sachira na adwen a fafiri no na se ofom emprenson dakro na osane ba wonche emprenson kase no ba wonche emprenson kase masachira ma adwen a fafiri no na asomafo no asi ewurade se Yesu kase pe na asomafo no kache ewurade se to yengidie masa ani atu yengidie yes na we pad your heart obi ajeje me ba ko first me dey acha no second me dey acha no third me dey acha no fourth me dey acha no fifth me dey acha no sixth me dey acha no seventh me san fan cha no pad your masa eni pa no ye wicked we dey masa kan ye we dey one may increase our faith so one to yengidie pa masa ye ndime brother what you asem no ye dey obi ba ncha no from 7 times abotia wona so wine no abatra no ko was sorry no asamba second no atia e no kra ya chin first one no was sorry no asamba no about 10 no atia sa enson fafri ni sa 7 brother when one day ya wanya home ya obato twade what you say ento ocha ya de bi o Matthew 18:15 Matthew 18 verse 15 said ye woni onua ofum edi said ye ni onua ofum di na se onua ofum wa kona koyi no atan wona ne nko arantam wona na mienu nko antam se otiewu a wanya onua na se wantia fa onipa baako ana baanu ka ho onipa baako ana mienu ka ho na asem no nyina adansefo mienu ana miensa anum na asem no nyina adansefo mienu ana miensa anim ana wanum na se wantie won so a asa adansefo ka ho na no makọ no nipa na antia adansefo nso dia kwaka kire asafo afefa ne kwa sondem fa ne kwa na sọrọ won na bode sọfo amane na se wantie asafo no nso a asọrọ kana so nipa na anya ntum nso a ene bu no sa obusumsum ni se nipa no ya no hwe a enye bu no sa obusumsum ni ene tugini da cha no ho ya
Udo chanu chan good man one so chomko. O shawa pa on chia pa on yai. Uni for onyame Yes. So why ya what trial best was won tie. What I said, the bay obedu bi mo onyame anim na me chero no. Yes. Etodofo masase bi nwurawura. Once Peter, yes Kristo ka asase mi. Ena Petro na mo na kwa bi kwagye no. Na kwa bi kwagye Peter na Peter di mirika ba Yesu mpacho muntie pa Matthew 18:21 beka se biti. Matthew 18:21. Empredodo a esese ye di free. Empredodo a se ye di free. Ena Petro ba ne nche bese ne say. Afa Petro nam once akwa obi once Yesu so du afo 7 times afa free no sa 7. Ena Peter kwa ya no bi kwagye na Peter de cha no 7 no. Afa na Peter hwa na akwa na gege no. Ana ba Yesu nche bebi san say. Ewurade emprahin ena me nuafo me a last time ya nam no masa emprahin na osu me nuafo me a memfa memfiri no yenkosi empranso ana Yesu ka kire ne say afa Yesu twa tempa na Peter de ba na ana Yesu Kristo ka kire Peter say men se wo senkosi empranso nemom empredi oso ahoronso 70 times 7 that's what patches obi gigi we mua no obi gigi we mua no go bia na wa ho yesi obodamfo wahu so wo hwadwaye dware na obodamfo wahu obaba yi untuma na do hu ahropie na wo sam no a that's all obodamfo ni nyina boneke wala enti obu a udi na chi a e da asem bebre enti emua no 70 times 7 na nya say obi ba jeje wo sa 70 times 7 na udi a kire o emua no kra enni na nyigie na chi wata say na fa ne pay de fa ma no ne ja no na ne opeso onya enya adwuma enti o kire ya de bi 1 Corinthians 13:1 ti 1 Corinthians chapter 13 verse 1 o se odo ho asem se me de inipa ne abofo techrema me kasa pacho ti o mem so fu buja me kasa me de inipa ne abofo techrema me kasa na me ni do a na odo ni mu a na me te se yawa te se marakas yawa a erejije ana akasa a erewo so ya ewo so no kece na se me wo edi ye asenka na me nim ehunta sem nyina ninim die nyina minim na mo wagidie nyina ama metutu emepo kasa na bipotu na me ni do a me nsahwe na se me pre mahodie nyina mema ehiafo na me de minipedua mema se wonhye minipedua mase yemfa gyantum ni anhye na me ni do a na odo me ni odo a merinya ho mfaso odo wa abogekere ene yemye odo ni yemye odo nya ahoya skin pain odo nya ahokere emmema ne ho so enya ne ho de emfata enhwehwe de eye ono enko ara ne de ne bon ha no emfa bone enhye ne yam obi ho bone nhye ne yam na ni enye de entene ho na ene no kura enije odo ene no kura nije etie ade nyina eji ade nyina di enya ade nyina mu anidaso etone bo ase ade nyina odo tone bo ase ade nyina yes verse 13 me pacha verses number 13 no ose na afa ejidie enidaso odo ade miensan na entena ho na odo ne emu kese yes odo is the higher odo is the greater odo ena ye adepa a wunya de tena fie bu a obetumi atra odi kwa adwuma mu a obetumi ayadwuma ache odo de nante ba bia a odi nkunim etinya odo ema wunua na ya ka afri mu ti Romans 12 verse 17 wase momfa boni entia obiala bone ka hwanu amfa obi boni entia ne boni so ka o monna nyine noma eyefe nipa anim sabre monna nyine niama eyefe o nipa anim se ebetumi mpo a mo famu de anka Kristo famu de mo ne nipa nyina entena asomdwem adofo mo ntoto mo ho re na emom munye manyankopon abufuo awraton de munye manyankopon abufuo da no na wachire se ne atwo Old Testament se me na awrato no mere na metua ka obetua nipa ka ewade na okasa eni se ekom de wotamfo a mano aduane ni se sikom de no mano bibi no na sayo no wo yesa no ana wode bobo nyansama anu agu na tifi ema boni eni unipadua so nkunim nembo papa di boni so nkunim yes papa di boni so nkunim yes it na Songs of Songs 8:7 Solomon kasembi
Songs of Songs chapter 8 verses number 7. Ose. Insuo pi intumi inum odo. So odo manipa ensuo pi intumi inum odo. Na insubonte intumi ensram so. Insubonte intumi ensam odo so. Se obi de ne fie adedodo nyina ema obi de ne fie adedodo nyina mase. Ede to impo a. To odo pa. Wori mu ne hwe. Ye mu ne hwe. Ento odo son. Eti nyado fama unua. Nyado fama obi biara. Ba bia na odo nya kase. Na koma pa fanante. E di nhyira bebra wo Yesu dim. Ba bia atibia ka am kase. Amen. Amen kan ho nkonja abaywa we. Obi, bese o try me why hefa na wo kwa wo jimu kase. Me kwa he UCJ TV. Afia san na wo di mo kitintin. Eyi keche krochia. Da ben na eni ebedu fie. Bese o men kan me mo class and even the mo kini so dey share we ni nyama. UCJ TV station na. Bese wo sha na wa kuma so ye.